pragiafo na gu ha no a ye kan na omo be ye action baako omagya wo mo say we ye driver ni na wakomo akoto ne ma na wupia je so patew ansa no apie mo ha entrance upia je so patew bo aben ansa na oma pie wa ha ye tu akoyanim enti eye ade ha dwen sam no ye ka panifo betena ho a me de na no maka se me maye mafamu de se manka enesi wa ha na me fa camera kotwa na nkrofo beka se John ai wanimu ena asie na wo aka wano atum no anka se accident asi de wo koka nti me mese mayi me de afrim maka ho asem na ye bekoso aka eno anwumre me nua legend esi so o make reference say John ka we you can so ya anka se MC heya no heya MC heya no efri ni ho ba animu hey emu nwa bia wo me kan ho asem na me hu say task force eno me ba ha be kan so my idea because task force no ye kan eno ano o ma take action but o man tman sustain no and on this platform ya ka say ade a friend no sustainability ehia ya si bibia 87.9 Kumasi the friend say yen sustain bibi ye ade bi abrofo na mu odu a yen koso anye na mfaso a beba so no yen nya sa mfaso no enti ha dwen ade ha dwen pa mpanifo okrom ha nan radio si ene say timbaka enua guso olodi nua Akoma FM 87.9 Oforikrom end ena eba Otra alonga junction alonga ha sa traffic 4 junction traffic light here wo new road isu ya di wura alonga kofa chire ho de ukọ ahinsan state ma sa otra ho no a wanim kakra bi asi ni break you se ne den yo ti ane banya benkum ni fa grind enkowie eni prepara the buy nyina ne say a free traffic light Oforikrom junction the traffic light no na adum the police na ejina wo kire yakwan ana ka timber no so a free check side ana buy nti omutwa mu wie no ejina cars na free so nyina ya ba ana o mai o kire say yenso yenko nti e buy ya be duru sa traffic light no na je say afa na aso green cause that go slow tina aso green ma ye ko ti eduru wa etwa mu no na onu su di achi ti de beti ni pa wa ti kim ko be premier achi Ghana ti makano be premier kano achi ti premier ni nua na start ko che ne bo mu ni na atiti na je say the na obi apra proud dey obi apra because make I say na me nam say e buy no na no pressure koso nti ma me nua ba ko kan won say this adia on fa no ko ye hwe achi na Eric ozo wo so nani no ti na beti ono no side ho na you know a premier lock 87.9 I'm here to brief do brief so I was for anti way enie na ade way aye kan ho asem sa no se krowe mu no ho yenim pa yenim yebebu ye ne aguso enra na me dika bi achi
ɛno a mekɔ ahenkuro na mede kaa bi akyi Akoma FM 87.9 na kaa na medi n'akyi no wohwɛ load a okuta wɔde nam na ɔbɛkrɔse police MTT wɔ kwan so indeed ɔkrɔse yɛ ba me medi n'akyi no video a meyɛ na question na asoma na mebusa mo sɛ nti wei ɔde bɛtwam ampa wɔde twam ana ya ma share 2 videos bi ho baako de no baako yɛ wei no night anadwo time a almost start so mo sign lift nneɛma na free ho de egu car so ama ɔde akɔ no enti ade wei yaka Akoma FM 87.9 Kumasi sa tracks wei no ebere bi ɛho nkɔmɔ ba sɛ nkɔmɔ nante anadwo na asɛm nyinaa ne sɛ timbakas de mu bia ni hɔ a wohyia 10 a emu baako pɛ na yɛ papa emu baako pɛ na woka kyɛn so ɔnsɔ ne light obetuma sɔ light sɛ me light ni timbakas no bebre wo mo light nyɛ enti sɛ ɔmo benya time na ɔmo hwɛ na bi ɔmo saa nneɛma ni nyinaa no nti ɔmo hwɛ ni Akoma FM nyame nko a 87.9 Kumasi ɛna adeɛ wei ebi asi pɛn ka asɛm wei ebi asi kai way back somewhere 2005 or something ɛwɔ mankranso sɛ mankranso kunsu stretch ne so bi obi ɔbɛkai bia no wei ɛtigu kyɛn ne tei ɛma nnua no ɛyi gu car na ne ne bonsa ho yi gu so the cars ni be see mankranso police station ho for years na ɛwɔ hɔ na da so si hɔ cars ni car na yi gu so no timaka na so on the no akyiri no wɔbɛkɔ ne baabi so ɔman no yadeɛ no hyehyɛ yɛ ho yadeɛ no hyehyɛ yɛ ho saa yadeɛ no ɛhyehyɛ yɛ ho saa eni anjubo si akɔ so ɔho kɛseɛ no na kɛse paa no nie ɛna cars a Kia car yi saa private car yi emia na hyɛ one corner there are other videos a cars no who said the cars na si amoamoa nyankopɔn ne ɛda na se ɔman no saa nyame bɛyɛ nyame nko a ebia saa na system no so ho eni na nkanya asɛm a yɛgyaade me di traffic na wodi nkyɛmu antwi na di traffic mu na wodi nkyɛmu na ɔka na kɔhyɛseɛ ehu pressure ɛne yɛde gu nkrɔfoɔ so nti wodi nkyɛmu a so ɔno ana kae agwa bi ɔse ma yɛ sɛ timbaka no wodi animu asɛm wodi akyiri asɛm wodi nkyɛmu nso asɛm jack asɛka no everything nipa prepra so enti 87.9 Kumasi anwummerɛ no bɛɛ around bɛɛ I think around bɛɛ 7 na me sa fa hɔ me duro na afei nana ɔmo a left way no de agu car so a clear ɔmo clear hɔ nti that video a night video de bia me nim sɛ but ɔbɛyɛ Facebook page a no wa share na afoforo nya bi ahwɛ so hey jese oya na di wakwachire na nkomo na sai jese enju so ho anadwo no ani onse ka na gina na mo de efrumidian no 87.9 Kumasi yes ufri amanga junction e ba no wo call yes wo say ne de idea oba okọ kasi ho an ho no na ni kire kikirigigiri no de apim we no apia we ahya no apia we ahya ha hwɛ enji at the same time we need to there be say we need the MCC before eno let me say the same day na the same stretch nti me anadwo no na me yese me ko hwe say nti no anadwo duro na so mo na sa Akoma FM 87.9 Kumasi the opposite lane ofa oma na ye one and I one no so unfortunately another I know him say Evia a friend saying Kia ni bi
here omo tracking here yes na ono so abese single we na dual na ya no we no double na abe 1 no na de ye be famu ade aba ha no ka ba ko so akwese mfimfim ho ena kasi we anu afro media na tiesim Akoma FM we anu afro tiesim Kumasi na we mimi hu ye no am sa te bi twabo ti bi twabo mo na fe me ko pem me ko druka na wonam se yi ade na yire e be re sa fe de me so me ko nam say well police for no mo interest ni na we no ho ntina ne e nyina yem frɛ but actually a serious ade we ho been of fairly breaker na sa na omo ka say ni break na so we omo nam yi niema bebre nye wo mo imagine say Akoma FM Kenen 87.9 Kumasi kebe ko sene ko be tia fase ho on to me for kran be dane wo fom wa kokunkum amanfo ho everybody nyame but cars ba kwa me mediomo me nam no mu di machi a me mpe wodi wani so a wo mpe wodi nchemu a wo mpe because we were saying I to be omesia loading adi timba egu so ni ade na scary but ya denya me ase say so obi am free obi mfim nipa prepare de Akoma radio mo FM prepare 87.9 Kumasi edua timba kakra hey na you see we pa we so na nka de wo be say ni pa very scary but minim se ne omusi loadi ade no a nti a na nua no mu twa se ne omuntumi empapa no nkakra nsa na omatwe de aba entry tie ni ye oman no na system ebi na no mani abra meka ayasami twari e wo bokina meka na asami sela oguso trickers ni bi ko ni krum ho okofa no de abefa ye nsase no so ne ko de ko ani man ni Akoma FM 87.9 no na me nam kwa no so wakwa kofa buses also ye so de ko state transport nti ho no short enko ye obi asem go state ni invest e wo transportation mu oman Ghana abrofo ne baaye no de ma wo mo develop akwan any rail lines no entry the major focus say yeah they transport goods from production source no raw materials no baby raw materials no no omo link say I mean your rail lines no yen fanko that the purpose hey abrofo no mo baaye no rail lines omo ye ne akwan at a point the omo ye bia no not the prime idea or the focus was that yen fankofa raw materials emra bi the port na de akoye krom. These are raw materials we mu nyina no ye kan senka ya omo ye no na ye baaye ye so mu say ye capable ye betima manage ye so mu na ye sinke rail lines sinke ye ne ye ntwo zi akowe kem fa kwan so we kem fa kwan so emetete yen kem fa kwanto highway so emedi traffic emetete yen enka we containers ya wo hu bi say bi twa mu yi ka logs ye de ewurawuram eno an say ye trains ye de namu di ba bi ye de connect akwa koduru abrofo no purpose if you read about womo that idea say yen create rail lines baby start free no start from omo link it to raw materials baby raw materials no e wo no say rail line ntimi nkwa no matwa kwan de ato aso e kofa ba na ye trains na amaso na de ko but ye wa hai e hu hia yen Kumasi that be hu hia yen kai we are capable e hu hia yen because very worried they be as yet one na de no situation we say na we na yentumi nya bibia amfa ho enkwa no so hia o obi na kan say enkwa no hia obi na kan besa say anwea bi anwea nda so go
kwan no aye that's good me hwɛ last time see kan wan say no mo say omo de bɛyɛ 87.9 omo de fixe bus stop na ɛwɔ hɔ no na omo ka so omo de fixe minim sɛ omo me fact ma adwen kɔ hɔ nti me nua bɛsa wo kan maybe we look at that ɛsɛ no bi ayɛ ne opɛ so yɛ pragiafoɔ no so ka ho anyway ba ni nyina de ko wie ne sɛ saa nneɛma we no kwase entertain na we na ɛkɔyɛ saneɛ so kɛseɛ paa ati sɛ de ha de kura si yi na we na na egu so a imagine ne besi wɔ saa the husband say then ɔno so sɛ so ɔno so feli ɔno so ka bɛsɛ nso ɔno so de ɔno so yɛ trailer bi ewe na ɔso Akoma FM containers in 87.9 Kumasi. esi su kɛseɛ se ya ɛna ɔno so de kɔ hyɛ fam hɔ nyame nkɔ nyɛ saa concrete ɛyi na Aye, ɔmo ɔmo de ayɛ na, yeah. esi wɔ na o nkɔde bɛ wura nsuo no mu hɔ kɔde wura baabi